Anope me raho. Yeah, pa. Anya ize. Na a rare sama. Anya ize. Amane bwa hodo eba fa hono asempa. To de bia na wo bisa senti nipa pa ko bibi nipa so ye nipa ge be ye den. Se wotume hwenya me anim ena wo ka utie abrante tewe ya ne kasa ya. Waso mu yi no omo hu se ne ho ba bia twa na ati even though so man run atade no ye hu se bia ye twa ne ho na makwa bia e sha atade mu so hu ni tinyi no hu se ebia tutu sha oba wo gina ho asewo sha oba wo gina ho asempa na nipa hwenya me anim pa di bone eti se ya as well na wotie nchemu kra kofie gede ma ye anopa yi no sia kase boso a boa de ema omo hu akira kwanpo yes da rai ko interview no Cape Coast one mo no nipa wono so ne ono so ye benfa no so pa kwanya omo ko bie e na omo exchange numbers abrante nani mana so hunu say obi di ka ba befa no enye ne sa kran kanya de ombetimi atresi akwakoduru ni ababa we asoyi enuane mpra ne ho edie na nipa ye gi owiase edie ne yeje enipa komo ya ye komo wo Ghana hanu ma tese wo ho ma woni meda ebeto babi woni meda ebeto maame woni meda ebeto papa na woni abia na wo yonku bi enti Ghana no emu aye ho ama nipa dwenwa wonte ase edie na da bia ye beda sori bia no awase ye tese yakun bi hwe ayi IGP ne interior ministry ne ade omko wa yi enre ye se yakun ayi nipa foforo so a municipal assembly ne nchempe yakun bi hye ho yakun bi hye ho enti eyede minimum nipa bone sema ba nipa tim adwenbone aba nipa tim se ye sikantem se ye kunipa ne dia ye den obenim de akoso Ghana ana chese madwe asem we ho ama eno amadwe ho anam se ehi na ye kọ enti ye de sabrabo we beto so kọ ye ni man na ye kunipa o che ye kun ejanhye obi a na wo se nipa da sani ahye nyam yanim na o che ni ato no na o twa ne ti hwede esi ye won kra ha yi array no aware 10 days pe na nipa da sani akoche ne na twa ne mene tisabo akokọ adan owie wadwane ye ti radio so ye kan sa nipa ya wadi boni bie o ti ho otie adena ye di bone sa ehi na wiase ne kọ ana enda no bi ka say sad death sentence ye fi ho ya sempa ena bi mu susu sa ama nipa kumodoso Ghana sa no na se bianka wo fa kwan bone so ko obi na ye chi opa hwehwe mu nyina wie na eche sampa nipa ne di bone che reye ye kunu ye wotie nchemu ya ye tu amna no take away rubber kita no chese atodi ne kra ma na wonde onim so ba be chese bedidi o onim so betina se bedidi ekowie sen yakuno yatutu amna yesie no hwananu ya ne nansa de ye na wo so kra ma IGP koye this month ayi September yinko nipa me ensa ene yeku o mato abonte so ewo wa enye wanko a mankesim na ye kan nipa be ese numu ko edu e obekoto ne yaku nipa to ha yaku nipa to nte se nipa da ne aboa a nipa eku nipa kra nipa hunu se eye nipa na mekunu no nemomo no ye fa no se yakokọ bi e aboa bi odwan bi na nantwe bi ye twa ne na eku no keke edie na ekoso boni be no bi be ye wa se meku ato atwene yetimi ku obi ne ye twa na kosu ekuma ye firi ho boni koso wasempa boni koso na me de me dwe ho kra ye na me se akwara kwa woso akwara kwa wabonten kra na ayem hyehye because wonnim de obekosi akwara na kwaje no e man panyifo nyina yira e man panyifo yira me man panyifo yira enkwada yira ehi no mo wo obi ekoma sie wo hwe koma se de na report ba ya yaku bi asa de due sina no nipa na boss abra no adan media amriyade
Ghana Bushafo Kasa Asaya Watana Swanti. Okay, Mukasa Mati. Now in town country was on our for the Francafu. No one can be judged for this one. Over Mamma near. Michelle, eh? I didn't. Oh, bre. If chow, money chow. And see whom mobile, wouldn't him, sir? Send you one who are calling. The wo shasie e wada wokrata daily guide mekoso agina rehomu na me de asemu ya to anim wonim se amane a eba no e kire se posifo akohu nipa baako e wa yo no so wo mo akuno na no so mukuno mutu amna sie no na samna na ya mutu no wo se wiase wudi bone na soro wo ase ye bechewa ya wutumi tu amna ne nkwa akiri enti no amna no anko papa bia na wo masie nipa no e wo honom na wo mo kire se wo hwe se de anioma keka kona nipa do mudi ni sabone no encheye na enumu no na posifo ati abrante ba kom so suspect kankani adongo ya ene posifo asade sika 100,000 Ghana cedis enka ne sika no 1 billion atoso se wo bia wo amane bi wo information bia betumi de ma policefo a nipa wo mo edi bone wo 1.1 ye betumi ehunu ma chi akwan no sika na ye wo de abeje fa akobo bra enti sa wotie me na wonim bia bo modi ko yesu che wate na sa wonim no wankobo amane na nipa no koso di bone a bone no nso so no eba kuntabu abebu ho akunta bi wonso atikrom ho na we wadwen sa wo de ye bo pass koku nipa na wagisika na wakodo wakoku nipa ya no hwe akatua ne beba o ebre ne beba na de ogore no na wutwa kwan a wo fa so wudi nipa woku nipa sa no sa kwan na bi so e na so be fa akọ nti ye bibia ya yenya hweye e ho asem e wo daily guide mu na eno achi so no okopie mu e wo kratafa etoso nsia eno so e yare hosem saa na si jomo chesa memenda na homache ena asempa amanebo abetodwa ese aso yebo a nof ye no ewo kwada so mansi no asante mante mu no flisho wo so nya 45 years ena wone ne mami enu eja ahye wo mo odan a chese wo mantumi ampie na wo mo chese flisho kunu no eye ne famudie bi obetumi senka ma me ne mami enu no obeboa wo mo eso no ankwankosi aga ama ye kasei mame eni nkwada mienu ni nyina atwa nanom e wonsie to wo mu se gya na hyase ahomache be se donko ya mame ne obi oton mattress nti da ho ne gya na hyase free ye ya wo hwe enfoni eda daily guide emu hase a me kai sadom kase ya bo emu amane akama nti eno ho so ho asem eda hase ya enchemu ni nyina eka ho mame fa nko na ye hwe ensefufuru mu e wo ha ya na ene isigi na ekasei Ebenezer oklete Taylor bi efoni da ha e wakatafato so miensa oyemrase bedwani na wono eda nchen a enipa edunum bi eka ne ho a ene isigi adwumako no aso omopa
wɔn pachi ne nyina ne sɛ nkania na wɔn didi dwuma no wɔn afa kwati kwan so ɛna eyi so abra wɔn ankwankɔ hunu ECG adwumayɛfoɔ na ɛno na nam so ama ɛyɛ Ebenezer Taylor bi ɔno yɛ MP mrasibedwani ɛwɔ lowa manya krɔbɔ yɛ no wapue mantemu ɛna enipa do no mu ka ne ho no wɔn de wɔn nyinaa kwakɔgyina emra no na wɔn kyerɛ sɛ wɔn nyinaa beto dwa ɛbra ɛne ECG adwuma ko no ɛkɔ ntoabɔ na wɔn kɔhwɛ sɛ deɛ wɔn efidie no wɔn machines no wɔn meters no edi dwuma nti wɔn kɔlɔlɔnyo ɛkɔ kpɔn odwuma se ɛna mmeamia ahodoɔ ne nyinaa ɛwɔ krɔbɔ mansi ne mu ya engineers ahodoɔ ɛkɔ ne kɔhunu saa amanebo yi sɛkyiwa mensa ɛyɛ kasamafoɔ adwuma ECG adwuma kɔ ne fa ɛwɔ Tema region hɔ ɛna ɔde saa amanebo nyinaa so no ato daily guide anim wonsa kan bɛkenkan bi na menim sa sempa wote asɛm wɔ ya wɔwura bi ɔno no wɔse wɔba wɔne ne tere yere agya no ene asesa ne mani nyinaa ɛkɔ enti no menti be ho ase ba ya wɔba ne gya no de nkra no kɔye no ɛyɛ ne yɛwɔdi mfirihyɛ na duanan enti ne yɛwidi sɛde yɛdi doafuo kun rei wanom bi kuna wawu na esiye ewo china so ye no awo asensa otomansi no mu ewo efrifini mantem mu na edi amode ma ye nyina eye same nti na kyese same ne yiri enya kasakasa kakra ena oba ne sa ware no enya ntwere nyina ne fade kɔ ena ojaye nti same nua be me fe ne jemfia pia ena wode ensemi eto adom kase anim ene ohwema daily guide kotu ye pepepe ene amane boy de ema wom na womo kyese anadwo no krompansa na semu ebesie no na same ebo amane se kwan ya na yire na fa so ja wode na ja honom no aye ne ya ha no nti no odwe ho pa nti womo sori omo hunu se same atusa na mo no ne ekoto ese ne wa fidem agya ne na nyina san so nom ye na obre no na ofa sa eya we mu a owu ye emu no abradun kwa aban ayare sabia eno mo kyese otabidi ne koduru ya okoto na nanom ewo ensie do obade en fasafo nyina kra ensie die betumi aka no bibia ne ho ma ye betumi aye e dia fa ho de me de wi ama ho ewo daily guide da bokrata na me ne wo fom pa esanse mera ho pa nso de bebe bia no ya na eye me de ko kata feto so nsie no nam de wie ewo daily guide mu na mane ne kyese osofo bi posifo asoni mu ese wono edi asase ama nipa bi a enye nipa bi akeke Chinese fo na womo etu galamse enti Ghana fo mienu na Accra High Court atena asam no so womo kyerese womo ni bemde enti no womo ni fo enti court eguso ka asam no Teleku Bokaza menim sa wati ni pen a Teleku Bokazo medase ena asem no esi ye ben krofo ewo atoemantem na Wilberforce esien ena Reverend Wallace de la Brown wemu ene Ghana fo a asemi ba ye no posifo asomumu yesi na eye osofo no Reverend de la Brown no ewo asase ye ne concession owo concession obra woni nkrata woni license bia ye cheso tu sana mo ne mane ye ano no kwakwafa Chinese fo so mo ma ye galamse no woso na ajani a wo tem so bokọ de ma no monim na posifo asote no mse dabi emra no ema kwan sa wo kwakwafa ho krompam na bedi dwuma bi etesa no etiamra na wa krompo so ukita concession woni so nkrata no eno so etiamra ho asam eda ha nto sofo yi ene owura esi no ka ne ho no emra aso mu a eno mu edi no nyonyonyo daily guide abokrata emu amane eno no Abrafo kura hene hasumdwen kan here beda se ebusua na poso your fasida master assurance your solid partner top choco chocolate CBG we stand with you Agbeve Herbal Center Wire Safia latest from your partner for life Vodafone